when I make a sit up. Kufinyama. Kwame Yabua. So park a sit up, when I done some Sikaja, and Asantehene, and I make a sit area. Neighbor, maybe Nana sweat, me Anopa, Abira, the shoe, na Missoni idea, Mama, the Tronanta. Muntie, yanio, akofaba muntie, Edum TV for akofaba muntie yanio, mofa muntie, arefwe. Edum TV. Yeah, yedi. Otumfuo say TuTu aba bio na himfe menhia himfe de inso ayamo ensansam na guso somo. Yenya na ewa ye nche na ebetwetwe enkomo na no adama ye mo akwa aba edo ba Edum TV. Yo, so me so. Na ni diem ubebo odin kakra na ekura mo free so amobai. Yo. Mami clarify we. Me nya nana. Bacho me ka de hye no ho. Na nankasa a obeka ntam a obede konwan pacho no watimati. Enti me de me ka de hye no. Na mpese me mo twen komo. Na ya beda wasa papa ene sai ho nchiremu kakra na wode amaye no. Na wadama yebebi so mukro na mu free so no edesai Abira wadama ye ka Abira edi Abira no eyedan na ebai yo edi Abira no eye yensu ene yemban ye ne ye a edi free baby suminya Asantehene so ebaye na eba se Asantehene Asante kosa bia yekobi nti yekobi si apa na ye bedura ansa na ye nkro no ye wamamre bia ye bosoma ye di free Asantehene so eba ye no efere tanokosi wo ma ekokon no eye se ne be ya etuo nka won aboba nka won ejan nka won nti se wo kokon no ebe wi a na esese wo mo ye wo mo demonstrate wo mo powers ewo kuro ni mu sama wo akokon aba nti enam se etuo nka wo se kanka wo no na wo atwehwe se ka wo kuro na bonten so na wo de nem kuro bonten so na se wo mo de se ka ne tatra wo ho eno na ebinom hwe wo mo ne ye na wo mu suban a mu susu se nkrofo yi wo mo ne ye no mu suban ese abrafo already na ye so enam se abrafo sunsun mu we mu no na ye nana sempene okọ osom adum so ya Asantehene Abira Hene nti ekosom ho nti enam se sa sunsun we mu no ene ne ye no we mu no obi hu ye ni hu se esabrafo nti wo mo a sa display ne ekoso a wo mo a ehwe no ene wo mo ebekrom ho no ubisa se wo kɔ hena me kɔ abrafo ekrom ho so me kɔ abrafo krom ho nti me kɔ abrafo krom na enne no wo se mfie ekɔ adimu no wo se krodin na sese kakra bi nti me abrafo krom ne be ye Abira ya da so papa na wadama wo kasa na msa do nsa kire se na ene obesai na etewa chie no yentimi na entwetwe nkomo wadama wane no ebetwetwe nkomo ya ba hye na ya friend say na bona tarekese na wadama mehwe apataya se a emse ekroma ene adehye nyina aka boma munyina mo bebo na echidom amana etimi akose bibi ache yenra wadama mo hwe nana ni dwumadie kakra wodi ewo mu kuro mu wono mu a mo wogidie woni mu se obesoi eche yenra wi a obekoso aye ne niema na anase obesesa nana osoi wi a na se kuro no tumi ebedi ne nsemu a onsesa na onye bibia ebegu kuro ne mu ase senia yenim wo the private life akoti a wadi wo Ghana ha a woni pa watete wo mo wache wona de was secondary school and be me parentarians been just say we in private life for obra wabono we will be just say we dey kanfo we be a ebusua no eni kuro no ewure ehye ne mu enim sampa kuro no enim oba bedie no
obetimi ayebi ayede amekro no ye tenachi pa abusua no ani kuro no na hwe domegu ha eno kire wo se ekro ne tanachi na abusua so tanachi te tenachi pa ai na obedi dwuma so abo kuro no ai that's papa na mi say Abira ya so mama kwose bibia che yenwura na ye misa ye kosan etwato ada ma ye abrempon akonwa anasa odi kura akonwa da bi ya Asantehene brempon akonwa ai pacho abrempon akonwa ti asafo ene edum ene Abira ene oma ede ka ho nti abrempon kodwa pa ai di popon so ne sai ya ana ye bedo asa papa ene wo bre sa ai sa do watchem de na say sabi na nye ni paketo akra oye brimpom mu a Asantehene brimpom mu a ai ye bedo asa papa ene wo so bedo asa papa ye be ko so aduana ye aduanafo aduana twe abrade nti ha na mpese me kire me wiase nyina asu hu se ye ka se aduana twe abrade a dinti ye nya samra ne be ka aduana ho no eye obofo a wode krama ko wuram na okonya eja bae me ne wanya bi eso no no aduane kredi krama ni di bako no twea uza krama ni di bako no twea enti mra wode ja ne bae a emma ebeboa ewiase no ena obofo na okọ wuram a wode se eja ne bae no wo trase din was otwea wa bremade otwea wa yeden aduana mrani a was aduana twea brade te aduana otwea wa yeden wa bremade enti yemra no nase no ani ya da papa wada ma wudi ni bio berma tuba kodua yo berma twene bo akodua busa saka kan wo se aduana so eni nyankopon ebobusua ba ko nyankopon aduana ni mo sister station ba ko me ka kire wo mo ti nyankopon aduana ni ti me ka kan wo se wo ka Hebrew chapter 13 last verse no a wo se nyankopon eyi woja nyankopon eden enti wo ka ja wo refer to God and now can aduana so a wo refer to oja enti aduana eyi woja nyankopon eyi woja dia ni nyankopon bobusua be aduana bye bye tiawa mevacho nana yabada bema twene bo akodwa yabada asa papa abusa bema twene bo akodwa ne na twetwe nkomo oyede hyekan abo Abira ekuro nim na won Hene na wo ba be yi no anas won Hene wo yi no na dai wo ba be soi achre Otumfuo say TuTu ababi opem so Asantehene krowura nana yebodi ani abo mu ase de amawo yehwe apatase sade adom nyina abusua ani adehye nyina kroma nyina kan bom anata say wonom nyina wakoma pa ewo do soronko de ma won Hene enti yebekoso de akire na ebre no so na wokọ yenwuranim na wokose bibia akire no so a yebe honi nyina so ebekoso a de asono nti ebasem mo koso na mo kan yen ho Adom TV ya yedim ya num suo ba ko ye nipa ba ko awra hosem ba ye nyina bom na ya trase ni edi hu abobo enti ani gisam susu ba saa na wo se ye kodi Abirafo achi ya ba si ebeja ya Hene adanse bona ewie nipa mpanya ni akwaku obutu subre ni adanse bona okonto mina danse bona burukusi ayeboafo danse bona obidum bia be ma danse bona ya poto wudi fra wo fa boni aduana nyankompa sachie wona nanum genti edi kan ba ye dadoma doma kusina ne ya muamo ya da wase wona nanum ojapade ayira ya wadu edue mu akofa aba e mani meme nyina de anigye na di wachire bemena emwa kaka yi kura to santene kwa ya hini di anim na Abira mane betra ho Abira ye ni hini enye twedi ampoti ye sufre entu ama ye bememu a odi ye di anim enna danse bona ba be swai Abira ma ya beta na chi ne mema twetwo huro beta na chi ne ma ja adwuma ho abeta na chi adanse se de ayira ye no wakwa yi aba enti amaya na moa mone yo mone oko mone nantie mone sadia yira ya wakoyi aba won se Abira man enya Ohene
Ukuro mu de 20 ahowo pi na wardens ewe Abira eninti be ma fa boni ye nyina ma wo moni yo enyo nkwa na abayo kantinka no ani ayo ya wabusu apani nyame cheso wo ha wo chechira ebo adum hene so ukonte hene nana oyuko basimpremo osatu nyankase nana ne nananom num subi bema ekuyako oha ekuyako nimfa kuma wiye huni apenro bompata ye hunia atani atama mwene ya wadontire wo ha wuchidom wo ha wonifa soso ha wochia me apia kubi oha na benkum hene soso ha yanka ne yende ni wonkrofo so hene ni wachi emra so sori ko sai na ye di empaibo bo chidom ye jawo matwedi ampon aduana nananom panimfo ye sunsum di wachi enti empaba yihuni ayam hihia fi wo so be mena methodist nyankopon ka ho da asebre wodu be wieye na menka sa bio eduru sa wo kasa nyakoko dro ne wo be ma tuneti wo mpabo aso se aye no ehwe bonkum hwe nifa hwete nane Otumfuo nkasa odo wonte wode wade amawo kasa memmem na fa ni gi Abira yede ntema fufuo bebo se wonte di oni sika be kwa akotobi fisade e pa ni anya fa bonie ododo owura eja kire mo sabra ne na so ba me de bebo ya waye ni anteni Abira kasa tumi de ne sasi ni koko fiso wasisu wanyi ya ni ama yede wasisu afia japade anche wo ye kwafa emedwa kura sa so aba na yanka seni Awurade mfa wonko Otumfuo anim no mfa wo mra na nwumre no nsi aba yede osebo kese ayi Awurade dinaye apaka ne de wo tira mu pe Awurade nti amen abusia aya ya maame anasa oba pani adwoa dofie awo no so aya de hyekan awo Abira ekronim no no so de nanu de sam ade abasopode ade nkranhye ehoahoa wono mo Hene sebeya okodru yenwuranim obetimanya kokodro bi na ne timan ne de no watimi aka de wo se woka ade atre yenwura sebeya nkonimtie ebetimi aya Abira kro no man nyana no ade ya enu nti no yesre yamokoso na enkan ya ho Adam TV YouTube so ya no subscribe at the amaye wo likes no so hianya share no share cha mebusen na Ghana menu bia ehunu comment no so fagu ase afama na sede Abira man nyina ade wo dosron kampam ni akoma kro eta wan Hene echi ni bogedie se Abira so okodru yenwura enima onom de nkunim de betimi aye wonoma adia monkoso na monkan ya ho de bosa wo nu de bosa wo tia mamre ani amamre bia no de bokoso anya de asom Adam TV ya yedim chance obia bibia wonti ase bia unya mpenefo na akom na konwa so afirifi ache no enoma betete apansam wo be eya abotre de wo se wunya na atase de maako asem bi obi abaka tro bi tie ni ye so pepero ho a wa hwa na ekoye bone woni wo mpenefo no saase na atonto bebrebe o mo ba de obeka no kra kire wo no de wo so ye no aye ma Abira ho nhia Abira eye yi a na Asantehene wura wo so ho ato no tankasi edini ni mpenefo no amode ne ba no ube so yadi danim samba mana futupa bra kwanchire pa wo bay mumwa no nyina yie so to amene mu a mo ni nyina na ekoto amene Otumfuo wada ma se yenya openi edede ba markwai no si buchu I don't think so. Ever strange so I be ama penia obey I said in ananu nyina aka no akradi ene yesu ya ka kire no
esan sɛ reka credit twa mu ene nananom bi nya kwan won sa asem bi mu ɛbaa na kyerɛ sɛnea abusua wasi ayɛ nsase no ha mo nyinaa mo ka ho mo nyinaa mpanimfoɔ yi abusua panyin ba kuna ɔhene na ɔkɔ na abusua panyin pɛsɛ abusua bia ma yɛ hɔ na wo bɛyi ɛyɛ abotrɛ ontam hɔ nam yɛ adwuma ba Abira East hɔ deɛ tokuro bia mi wure hɔ Abira enye ohun le wantimi anya hwe bomodin na nwuma sua de beboa ne mpagya odaroma ya gidi so betimi aye ti esre dia ma no ama ne kwan wase bi a chiro that's it bro no do wacha ben ko so the best sense I dia ma papa ya wo papa oba eye ahinsam se o do mu ba do gram abi also shem so pa ye Otumfuo ano asem so aba fi ahe na bibi we Otumfuo ka kire o se men ko ho ana etwa so ana de wo ye njai fa we to ha si ni na o ko se wa na no asem no e yuja esa so ye mra na entankese susuo ne di ni na afeso bibia wo ye bia nam se kro na da wa acheti bibia wo ye bia ba tobo memfa mi kanye hye saade no nso ekwantene ne no nko na hweso ekwantene ne no nko wo ye ne saa wo beto wo anya ne saa na ma timi ode se madi hene na me yo hene na me na me kan na atwa me na me kan na atwa de o kama ni twa ene Asantehene wo de agro na wudi wo ti hye saade no nso pa hye no nso wo ye saa aso bedwo de wo se wo jema na emfaso bi enya den emro brother Roman ben kun so yes la se pedauti na brantie pa wo be wan si bi nche wo do oyo Abira odana on de na ba man fa no si bi nche so you were tankasi and then tankasi se mo kan to for tankasi and se no bi ada sa na dia wo to bi for na se tankasi to for tankasi ebi bi na ni ba ye to ni mama bi bia e kam na me na ye fie ti bi na hanam bia ye to so ye ka se wo tie dia ni kan na to Asantehene na ye wo yi se wo ko na amani ye wo kro mu minu se kro no apanjen ko wo ni nyina ya dwuma ejira Yakob da fa bi be ka ho Abira hwi ni ho akwa ni ho ebia ni ho sukuu ni ho ayi wa so die se wo ko no ko ye enye nsase to nti na yewu ase ko hwe o na to betwa chichi kuo no amon so ti hanom a wanya ni monyam no na sebe no ato no enu nti na wo ye de wo ko se wo kwa se wo be di hina eni ba bebrebe be di wachi ne wo aba na no kwasem ni de wo mo ne se ananom se Otumfuo se no se de akọ a de achachia de polisu de o cheche Simply do na in the other one be na wo jini na to be yeah so no kwa and be say no de be 8 so then the man put you na wo jini na me say so na Abira na ma kwa sa asemfo o se be and kwa so be TuTu na so di o se dem so ko na se de e da dwana so na ma ayira so so basa na so be kata de se nkwa de a no be bia dan de e so de to so ko no abo ho we se be dia enra na no kure o wonte se de mo bi kura no odi tum se we dia ne so enra na no kure na no do ho enti de obi ba se bo ho so ko a no be se adiasefo e wo ho na ba ye de se na ba ye de ma tanda ni ama kotopo ene se be di ko fo ni ama jom
Young. Young, c'est pas ça, ça veut, on peut so, on tire un idée, non seulement de quoi mais c'est, et bien qu'on a ça de bien, mais si on bien, on peut dire, non, on connaît tout bien là. Young, Jean, young, c'est né, petit bonheur, et nous, so, à quoi, à ça, tout bien là. So, ben, on a nos fêtes à ciel. Oso na nanu o le kokodo ele yama Asantehene so o se ti ko ya se mo wa ba e o se mo a so a mo a so na mo ye so ya se be de o di gana ni se so wa ba ba tse no bi yo sɛbi n'asɛ kwan pɛ so a deɛ ɔbɛrɛ no wɔ hɔ n'ɔyɛ asi ni sɛbi adɔkye hene dɔkɔ bo a n'oti ɛna mɛ yɛ gye bie ɔsɛ sɛbi ɛbɛrɛ wɔ bɔ ti fi na oyi adɔkye he deɛ mu a nsɔ sɛ de abɔ sɛbi ɛti pi sɛ ebuo na ni die nipa yɛ de bɛ hyɛ wɔn nsa odi buo ni die ma panyin na afɔre biara. So that from our Brazil, they take us what a man of also Sadaka na put down. Yum, Jean, no, says when you go to a woman, a little from not the new to great. Come, let's just no more what's it. So you also as a country, say a wrong. And then as uncle, as someone says, I was there or bang about soon. That's also on an idea. Young or say, I'm not a Lucy only what was a woman who had a mano, as I know the jam. So some people catch on the word brain, to be a brain, put your brain to be my mouth. Those who catch a cano, but who need another? Young. So a baby by or sit die, no, the other bachelor. Or what trouble your ma? Asantehene. So was a penny. Say a call as our to me. Young. So the woman day, who no man and money or so no na you never was one, never John Asantehene. Young. So what by the offer one or window to Otumfuo na window catch the wall. Obey. Bona kese tala otosu. Bona kese tala otosu bi no. Kese tala otosu bi no. Madam cancer to a preacher. And then the shatu. Bona kese tala otosu bi no. Asantehene also obey nya fe na se go be nya wie no. Bon betu so se enemy a enuti. So nema asebe a chechia abokwa. Sebe a esewo Abira no. Obey. Person betu sini na. Udukuni so wonsa. The man that take body bia wo ho. Obeti atsem bia na se pa de fu chen e dey ba. E no fu chen. Man but that's the preacher ha. E dey shatu. Shamo du ni musai. Shamo we. Me Abira don na ne da na wo be. Se me tuna futupa atere na terepa. Amra fa me son sikadwa. That's the hunu na da me chimana. Etu Otumfuo tankase. So Otumfuo tankase kan tankase se. Abira ni fa he.
Nana, a very fine here, could do the who and was happy. Or now, they were some. Send you summer, you can follow you can say a fellow rope on the pole, and you know, Name down the cheap at the mama. So we are here, the two, and no doubt. So, for target, say, can't say. That may about an some part of the song in an animal. All the song, Otumfuo, and then I live here. That's some no Abira Besum, Nana, Branya Obe. So, friend Yanopa, Abira, and you remember, the Sami Yade. The Mama, the Tontan, the say. Monsieur Otumfuo tant que c'est quand c'est when I make a sit up Kufiniama Kwame Yabua some park a sit up with men and some Sikaya and Asantehene and I may want to sit area neighbor maybe twice Nana sweat me Anopa Abira the show na misami ya die mama metunanta ago
King Solomon, no woman ever for that. Hene, over my never for that. King Solomon, no woman ever for that. Hene, I'm in slow. Over my ever for that. King Solomon, no woman ever for that. I know my brother for Ukrenti any committee a otu yansu no krenti ya de to de da enti Otumfuo na meda na se wo ye no kwafo Asantehene nyano a ke ni ba beti se de wo ye na nkromnwa ayira wo giba no ni nyina ye honhom Nyankopon de ata na chi na obenyina che se de be ya Asantehene obe ni ye enti aseda na mde ma no so de makonwa mame me anso me ye teacher ni mahunu se Abira kachi hospital mu Enstools social activities kura aiding na me be say school hospital technical school my madwin fi say me wona ka de Enstools social center ye hia be hia ni nyina adam akoma so say eni fie mi no komiensa de sa no men na maye ni nyina say de mrante ni numbers wasa no adwuma wo kuro mu a emrante enye basbasa yeso akoye enum wi woni adwuma yintra o pass JHS no oni ska e wasa me boa no ko secondary school say de be ya e be dubre me kuro no atumpon enti ya me ye
abusia da munyina se anna ya wada ya osana na busome da paso adia saba kwa ye ada etwato a osana busome no mu wafimpin an aduonu miensamo a ye de menhia asetena Otumfuo se tutu ababi opemso atena edi ensam esi ahemfo nanka oso ahemfo mi na nso ba kwa na bibi nti entimi amaso na emom wosi Hene afufro a eye nana bona ata nana bona enene Otumfuo etimi esi no Hene ye wuntene ya de aseda ama obi bia mo bre ene mo ada agye amunya na mo ne ye adi ye dwumade ene de ne nyina ye hunu se nana ema no akwan ma osuan otase bibi ase Otumfuo ewie na otena ase no nana bona tena ase na mfunyina to santene kwachia no ema na kwa ba etutu na fo ba ni wogide se futu ayade ema nana bona no obetwe afutu nyina na wodi super papa na wodi aboa ni kuro ma no wewuntena na menhia setena nana etena ya na timi atu apa yede yendwumade nyina no se da munyina mo ase sada da ya na mamani amane de bekoso ane de asomutimi koso na muni ya na chi na wa mamre ene ya manye dwumade adane dan ya dum tv ye kosoa ni yede asomo no yede munyina mo ase dum tv ya no subscribe ati amaye wo like ni so hia shama fofo nhwe bi comment so ehia ye kosoa fa comment no ebra na boy papa me dwumade etimi eye koso dum tv de eye ya ye di midin sweetie nana
Abira Hene awaye nana bona tachi tare otosumi no asabre yenro Otumfuo se TuTu apemso ase no Hene ama Abira man nyina no sabre ne konfo a osom no ananse waye adwuma ema no kana woni no eye adwuma sabre no soma ya ba awo no nso no eye ne dia wa mamre ne amane akwanso na wode asini wura anemu anase wode asini wura Hene onde ne sina kwana so am woteme aye na adwuma toten sade awose ekọ na eye no na sade konfo no esi suban esi abana o manadia na chese yenum nyina ya adansidi atrodo se na nabona tachi tare otosumi yenu no nanom nyina agena tum na nanom abosomfo nso so agena tum ama aburaman se wanya Ohene ama Abira me cheb me kabra na me chere anto Abira su konfo ana sabre no suma aba no konfo hema nso na eka no ho asabre no wono so so eye na mamre ane amane esena afata na
na kɔmfo hema no nso so yɛfrɛ no nana mampɔnten nana poma a ɔwɔ mampɔntene nana poma a ɔwɔ mampɔntene wɔno na ɔyɛ fie so kɔmfoɔ no ne kɔmfo hema na nana kɔmfoɔ yi ɛyɛ deɛ obɛtumi biara sɛ wɔbɛkɔm na wɔno nso so no ne deɛ obɛtumi ayɛ ɛde ɛma ne hene ɛyɛ nana bona tachita roto so mmienu ɔyɛ nana bona tare kɛse a wɔtɔ so mmienu nana bona tare kɛse a wɔtɔ so mmienu a saa wɔno na wɔyɛ wɔhene ɛma abraman ka braman a na wohu na megye di sɛ meka antoa obiara ne mantoa na sɛ bonwura obiara ne hɔ tena sɛ bonwura ɛhyɛ bonwura ne antoa ntamu firi antoa na wokɔ wofiri adra na wokɔ bonwura na sɛ wofiri antoa na bonwura wofiri antoa na abura na bonwura na kyerɛ sɛ abura no ɛhyɛ antoa ne bonwura no ntam ɛno nti no saa bere kɔmfoɔ no nso so yɛ ne di amammerɛ ne amane kwan so no nso so tumi de asi nana yi ɛhene sɛbɛyɛ a nana nso so abɛyɛ obɛtumi de ne dwuma sɛdeɛ sɛ na ɛfata na sɛdeɛ kɔmfoɔ yi si ɛyɛ nyinaa no na kyerɛ sɛ gyidie nyinaa ɛwɔ mu sɛ nananom nso so nananom abosomfoɔ nso so agye nana bɔna tare ɔtɔ so mmienu atum sɛ aburahene sɛ ɔnhwɛ ɔnkɔ na ɔnkɔsom abraman Come on.